Nyom adiokron mienu. Eyese oda Awurade ase na woto dwoma wudin osorosoro ni se woka wadoye anopa ne wonukuradie anadwo sankuhan du ne benta so sankuo ho adwempa dwom mu na wo Awurade wo mamani gye oneweye ho wonsa anu nnwuma ho na medi ahurusie Awurade sadia wo nnwuma si sosofa wadwen mu dopi ojimfo nim na okwasia enhu ye mu abonefo fifiri se efan na ebumuyofo nyina si so se enhweren a ene se obese won krakra na woni de osoro tena wono da Awurade na hwe watamfo no Awurade na hwe watamfo besei na wobehwete ebumuyofo nyina mu na wo mama ben so se okwo de wo de ngufufuro gumi so na mani hunu de mepe matafo so na masote de eye mede abonefo a osori tiame no ho otuni ni ba fefese abe obenyini sa Lebanon so twenduro wona wate wona Awurade fie no ba fefe ye Nyankopon abanwa so obekọ so aso aba nkokorabre obeye akese ne fromfromara ya kire se Awurade tene one mebotan na de entini biara ni nimu